Ne si hɔ bɛyɛ 2 weeks, 2 weeks time no na ɔbaeɛ na ɔse ɔne obi na ɛbɛyɛ adwuma ba tractor a ɔbɛfa no anhodo ama no, nti sɛ mɛtumi anya tractor a nnua no obi ama no site, maame bi ne ne maame na ɛbɛtena nkwalaa berɛ mu, nti ɔmfa nsɛ ne nua, nti maame no ama ne site na ne kunu yɛ forest ni, wama ne site a ɔwɔ nnua wɔ mu, nti mɛtumi ahan tractor deɛ a ɔbɛfa nnua no bi ama me. Nam so ɛno nti na mebaeɛ na ɔse okay, mehan tractor 2 days ɛkɔtwetwe nneɛma no bi 52 million, nti 2 days ne so na tractor ne sɛ ɔnkɔ biem. Na ɛhɔ nso wopɛ timber kaa ɛho ɔden paa, nti yɛ ne nnua no wagye mu ma me sɛ ne wagye 13,000. Ɛna obi frɛ me wɔ ha sɛ wanya timber kaa no bi, nti yɛmmɛhwɛ. Na wo nso si woba Kumase na so wo koraa na woyɛ bɛrima a wonim kaa nim miminim mu, na wo sɛ ɛnea mema wo 2000 na timber kaa no ebeduru a wode ba a ɔbɛgye diesel, nti wogye 2000 kaa wo 13,000 na kyerɛ sɛ ndɛ timber kaa ne diesel a ɔde bɛba. Nti wobaa na aka kyerɛ me sɛ wobɛhwɛ kaa no ɛyɛ kama paa na ɔmo se week ni yɛ 185 million, nti mensɛnde 165 ɛmɛka ho na nte saa obi bɛkɔ akɔfa kaa no. Sunday kora mewɔ asɔre, wo pressure a mea na mepie na mbɛyɛ sika ne ma wo, meyɛ ma wo ampa. Driver ne frɛ me sɛ wafrɛ ne sɛ wobɛhwɛ kaa no, wakɔhwɛ waa wo sɛ ɛyɛ kama. Ade kyee fa sika no kɔma driver no a meba meba meba. Afei driver ne frɛ me ɔsɛ wo bra no still a ɔmaayɛ o, mefrɛ wo a an meba, mekɔdaa hospital, meyɛ sei meba. Akyire wokɔɔ hɔ a wo ne driver no nyinaa kɔ kaa no na wafa akyire abɛfrɛ me sɛ mokɔhwɛɛ kaa no ɛmmoa ɛnyɛ na wadamfo bi wɔ bi wɔ magazine a ɛyɛ kama pa. Afei koraa na wɔn hyehyɛ covers, nti ɛno koraa deɛ ɛyɛ 170 million, kyerɛ sɛ ebɛnya balance of 1,500, nti ne yɛnkɔfa no mom na ɛno no gyina so sen wei no. Na mse mate, ɛna mesi ɛneɛ sɛnde 500 ma me na meni sika wɔ me ho na ɛte thousand kɔsɔ 13,000 na wagye for ndua no na ɛnyɛ 14 na fa 170 ne ma driver no na osi o na ɔsɛnde 500 ma me. Mewɔ hɔ a na wafrɛ me, yɛreba wae. Mesi yo. Ɔsi wɔn aduru wɔ baabi deɛ nyinam so na kaa ne pump pump bi wɔ mu atu one week na wɔn nyɛ pump koro ne nwie. Ɔtumi frɛ me kaa na abɛda Sankɔle, oduru hɔ adeɛ asa, nti wɔ ɔda ade kye a na aduane na driver ne ba a wanya bi adi bi a yɛbɛba na ade asa na ma kɔdi dwa na ma no aduane na wagye Sankɔle wura ne hotel wura ne number na wafrɛ no, driver bi bɛda hɔ. Ɔsi drivers a wɔn bɛda ha deɛ ɛdɔɔso tìmi ntìmi nkyerɛ. Afei wɔ hɔ a ɔsi a ɛnna driver no wase wasan aba Kumase. I'm say, "Ei." Hwan na ɛka saa kyerɛ wo? Ɛsubɔnten no. Asubɔnten, okay. Deɛ ɔgye sika no ɛna mi si ei. Na kyerɛ sɛ ɛnaada bi ɛyɛ aba aba mu mu bebree. Wofrɛ ne na a story foforɔ wɔkyena na ɔka wei. Kasa ne ne nya hu po sister time na ɔmo bɛba no, ɔsan frɛ me sɛ tio na ɔwɔ hɔ no sɛ yɛma no salad, ɛna yɛ nkramofoɔ da no, nti mempɛ 1,000 na yɛmfa ma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛba a ɔbɛma yɛafa nneɛma no tɛtɛ. Me fie wura yɛ mobile money anɔpɛ tututu na mesan sɛnde 1,000 Ghana ma mo sɛ mo ba ɛbɛka ho a na ayɛ 15,000 na tractor nso 7,000 wɔ hɔ na asɛnde 6,000 ɛmaa me saka 1,000 woba a wode bɛsɔ, nti na ayɛ kyɛ sɛ sika a bɛdi wɔ fɔ nnua no nyinaa yɛ 16,000. Ɛnɛ ɛkyena yɛɛba yɛɛba wae, hwɛ yɛn anim wae na 2 months atwam na m sɛ ah, ɛdeɛ ana mefrɛ ni bia story mede kɔtoo ne abusuafoɔ anim wɔ Sankɔle. Ɔmo frɛ no ɔkasa dɛdɛdɛdɛdɛ kɔwie akyire no ɔmo sɛ ɔmo frɛ no kɔ a ɔmfa biem. Ne bra ne number wɔ me ha sisi ɛ. Ne bra korɔ ne ɛfrɛ ne sɛn? Mehyɛ menim ne Ma da. Yɛnhwɛ ne bra korɔ no a ɔfrɛ wo no din. Daabi, wodeɛ kasa wie, wowie a yɛbɛpɛ mepɛ adansefoɔ a Mepa ɛwɔ kyɛw. case wei mu nyinaa ne Mepa yɛka bom ayɛ adeɛ. Ɔtwi taxi Ɛno wɔ nti o. Sankɔre hɔ, nti ne number wɔ me phone. Ah, woyɛ sure sɛ yɛ ne nua Ne ankasa? nua ne maame ba ne papa ba. Ah, ne nua no later ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔno a ne nua no koraa Ɔfrɛ no no a ɔfrɛ no a ɔmfa. Ɔmfa. Okay. Ɛna mete ho nti ɛyɛ na berɛ bi wɔ Sankɔle na menim no nam se bra ɛhɔ nso no nokorɛ baako woyɛ case si a nkɔkye wɔ bi a ɔmo mfi policefoɔ ne mfi. Ɛyɛ mɛbɔ kɔ adu wode ɛtoa w'asɛm no so. Meyɛɛyɛ na ɔse ɛne mɛma police panyin bi number. Na wo ne no akasa na wahu sɛ deɛ ebi koraa ɔfrɛ no ɔhurahura no a, ɔbɛtumi de sika no aba. Na yɛfrɛ ampa ara, yɛfrɛɛ police, mekaa story no nyinaa kyerɛɛ no, ɔse fa ne number ma yɛ. Wɔfrɛɛ no ampa, wɔn ɔfaaeɛ ne no kasaeɛ. Wɔse yɛhia wo, wamma. Policefoɔ no tuu kaa baa Sankɔle hɔ mprenu koraa de bɛtoo NPP chairman a ɔwɔ hɔ anim, wamma. NPP chairman a ɔwɔ hɔ, yɛfrɛ no sɛn? Body, mewɔ ne number. Body, ɛnnɛ wonim case a yɛreyɛ yi, Mepɛ evidence with names obiaa din wohu sɛ ɛyɛ kwaadu kɛseɛ paa na yɛbɔ ɛyɛ ka na obi dew and nnipa bebree yɛ involved ɛwɔ saa case wei nti ɛsɛ edin biaa wobɛbɔ a ɛyɛ adanseɛ no yɛnya wɔn numbers na yɛfrɛfrɛ wɔn nyinaa. Ne ne girl ɔne ne te koraa me frɛɛ no ɛde too ne ɔnso number wɔ me ha sei. Bɛɛma asubɔnten girlfriend a wɔne ne te na kyerɛ sɛ ɔnwaree. Anaa ɛno deɛ wonim ho asɛm mate sɛ bi a side chick na sɛ ne mpena a wɔne ne te ɔno nso wowɔ ne number a wo ne ne kasa. Ɛfiri day na me frɛ na me ne mede too n'anim no deɛ me me ne Wo ne ne nkasa biem nti me ɛmmra polisifoɔ no so polisifoɔ afrɛ no. Ɛfrɛɛ no ɛne ne kasaeɛ a wɔn frɛ me a wɔn se madam wo nipa no ɛnaadaa saa ɔtumi frɛ me ne polisi no nyinaa conference sɛ Wednesday a meba hɔ aba abɛyɛ adwuma no ama no, ɛno ano no, polisfoɔ no yɛɛ na wɔbisaa me sɛ, ɔwɔ agyapadeɛ? Na mese, ah, wasi fie wɔ Sankore hɔ ba. Mennim, na obi kyerɛɛ me fie no, yɛmmɔɔ so. Na wɔn se, ɛneɛ, sɛ ɔmma deɛ a, aban bɛtumi de ne nsa ayɛ dɛn? Ato fie no so. Nti wɔn baa ne fie no ho mprenu maa Sankore amanfoɔ koraa frɛɛ me sɛ, polisfoɔ ba ne fie no ho abɛhwɛ sɛ ɛneɛ aban bɛtumi de ne nsa. Nti wɔn nso reba a, me na metɔ fuel. Me ba ɛyɛ ɔmo ɛbɛhwehwɛ no Kumasi ɔmo se tracking o sɛ deɛ fa sei bla yɛhwehwɛ no yɛnhu no obi sɛ ɔwɔ ha sei Wokɔ sei. yɛɛ report ɛwɔ police how many months nie? Ɛbɛyɛ bɛ ɛbɛbo 3 months. 3 months ɛna akɔ yɛ po Ae eh report ae mepakyɛw ae. police station bɛn a? Mepakyɛw police station dɛ ma ba me frɛɛ police ni na me ne no Police kasae. station bɛn na wokɔ yɛ Ɛwɔ report sɛ Sunyani obi de wo ɔmo ka wɔ Sunyani. enti polisifoɔ mmɛkye no? Ah Sunyani Sunyani ae. hefa police station no wɔ he? Ɛno na me mankɔ hɔ. Woankɔ hɔ? Ah, me Phone ne so ne na ne polisifoɔ diili? Mpakyɛw. Ei, ante, wo se yɛfrɛ wo sɛn? Vida Adwoa. Ɔbaa Adwoa, wotumi frɛ polisifoɔ ɔda wɔn sɛ wɔn nkɔkye obi a ɔde wo Obi ka na ma wo kwa. introduce wɔn Na saa maa na me. polisifoɔ wɔn diili? Nti wo ne polisifoɔ no ntam te sɛn? Ah, sika ɛkɔdi wɔn so yɛ 15,500. Sɛ sɛn? Sɛ wɔn de hwehwɛ no. 15,000. 500. Wɔn gye bom anaa wotua no Daabi, nkakra nkakra? nkakra. Ebi a yɛkɔ ha ma yɛ fuel 2,005, 1,005. Polisifoɔ no, Mpakyɛw, ae. Sunyani area, menya area korɔ no a wɔn wɔ a, nka ɛbɛyɛ me dɛ paa. Wose police officer no a ɔdi anim no yɛfrɛ no sɛn? Nana Mensah. Nana Mensah. Mpakyɛw, ae. Ɔyɛ chief inspector, ɔyɛ corporal, ɔyɛ Ɔsɛ ɔyɛ dɛn? crime officer. Ɔyɛ crime officer ɛwɔ Sunyani area hɔ. Mpakyɛw, ae. Yɛfrɛ no Nana Mensah. Mensah. Mpakyɛw, ae. Okay, nti crime officer no, wɔn na ɛyɛ a na ɛfrɛ wo sɛ Mepakyɛw, sɛnde ne ae, sika? sɛ yɛ meyɛ a mese obi se ɔwɔ ha nti mefrɛ wo sɛ ɛneɛ ma me sika na mema me boys Nkɔ nkɔkye no. nkɔhwehwɛ no. Wɔn kɔ bɔ m se yɛnhu no. Nti yɛnhu no later yɛsan kɔ biom La a be bɛ sɛnde baabi a sika. wɔn bɛkɔ biara wɔn gye me Wo sika. sɛnde no wɔ wo phone so anaasɛ Aha do a me merchant? fie wura yɛ ɛwɔ ɛyi Momo. mo ɔyɛ momo nti ɔno na me ma no Nti ɔba frɛ wo sɛnde. fie wura ka kyerɛ no sɛ ne momo transactions a wayɛ wo sɛnde a din bɛn na ɛba? Ebi wɔ hɔ a na na mensa no ɛna boy no a ɛnam so a mehu nso ne din mede to ɔno ne phone so a na Na ɔno no ɔso de asɛnde de bawa ama ae polisini no. ae. Nti wɔ bawa na ɛnam ne so a wohuu Mepa polisifoɔ. kyɛw ae. Ɛka no a asubɔnten de wo ne nyinaa woka bɔ mu a ɛbɛyɛ sɛn? Ɛka a seesei ɔno de me deɛ aka 1,500 na 30,000, 300 Aka ne mu 1,500 na ɔno ne thirty deɛ no thousand. ae. Na sɛ ɛbɛyɛ sɛn? 28,500. 500 mepa kyɛw ae. 28,500 Mepa kyɛw ae. ɛna seesei asubɔnten ɛsɛ ɔde ma Ɔde wo. ma me. Ɛna Ɛno deɛn ɛwɔ biom? ɛne Ɛno ara. ɛne police police foɔ deɛ Wo no deɛ ɛmfa polisifoɔ Ae, ɛno ne 15,000 yɛ nto nkyɛn. ae sika a ɔde bɛma Sɛ me no. ɔbaa Adwoa, obi de wo ka 27,500, wakɔyɛ report 28. 28,500, wakɔyɛ report de ama police sɛ obi de me ka, mehwehwɛ na menhu no nti monkye no ma me. Police atumi agye wo sika 15,500 Ghana cedis sɛ ɛno na ɔde hwehwɛ obi a ɔde wo ka 28,500. Ɔmo ka kyerɛ me sɛ sɛ ɔba a ɔmo kye no a saa ka no nyinaa ɔmo bɛbu ama no na watua ama me. Na dɛn na wawa nante ankɔ police station? Adɛn ntia? Ɔbaa mebisa o. Adɛn na wawa nante ankɔ police station? Police is your friend. Police yɛ w'adamfo. Nti adɛn na wawa nante ankɔ police station? Mpakyɛw mebisa o. Mankɔ hɔ deɛ. Adɛn ntia? Mepɛ sɛ mehu deɛ nti a w'ankasa woammɔ anan ankɔ police station a woatumi asɛnde sika kakra nkakra nkakra de ama police officer sɛ ɔnkɔkye obi a ɔde wo ka na 15,000 mu a 500 koraa san ka ho. Adɛn ntia? Deɛ ama mankɔ no ebi na na meka. Mekɔyɛɛ, obi dee me ka wɔ hɔ, kurom hɔ ma mekɔyɛɛ case. Mekɔɔ policefoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ ɔmo, mewɔ hɔ na ɔmo frɛɛ nipa no sɛ obi de wo aba ha o, Enti monkɔ sɔɔte ne wɔ fie. Enti na ama obi de wo aba ha o, na wɔn frɛ nipa no nti no, mo frɛ no na mo nka ne wɔ efie, ɛwɔ hɔ poli, kurom, ne kuro na ofiri mu no police station. Sɛ na mo ka sɛ hɔ kɔ yɛ case a, wɔn mfi. Na sɛ sɛ wo gyidie koraa wɔ area no yɛ dɛn, kuro bɛn so na wo gyidie wɔ wɔn ɛwɔ hɔ nom, police station hɔ koraa no, Nti wei ne kaa sɛ wei ne yɛ police panin na ɔbɛboa me no. Ɛna ɛmaa me Wo se nso. dɛ ɔ introduce police mɛnsa no ma yɛfrɛ no sɛ Bawa. Bawa ae. Bawa no ɔwɔ ɔno nso ne number wɔ ha. Mpakyɛw Ɛɛ ae. nti yɛbɛhia Bawa nso number. Ɛ Mepakyɛw. anɔpa yi me nae o, anɔpa yi me nrestee o, anɔpa yi me humii o. Kyerɛ Mepakyɛw. sɛ maso koraa yɛ me ya. Course saa. Wo case wode baa ha da bɛn? Mpakyɛw ɛndura. Ɛnora na abaeɛ. Wo reportee case no maa polisini no da bɛn? Bosome sɛn ni? Bɛyɛ bosome sɛn? But wohu sɛ polisini no ka kyerɛ wo sɛ yɛhwehwɛ no a yɛnhu no, enti tua sika. Ɛna watua no nkakra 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 ama no aduru 15,500. Still yɛse yɛnhu Asubɔnten. Ɛnɛ ɔbaeɛ wahu no? Asubɔnten wɔ ha. Yɛafrɛ Asubɔnten, waba fie ha. Enti deɛn nti na polisini no deɛ wɔhwehwɛ Asubɔnten ɔse ɔnhu no? Deɛn ntia? Asubɔnten wɔ fie ha. For the past year months a wa report de ama police sɛ ɛyɛ police station bɛn sɛ ɛyɛ he no, wɔn sɛ wɔn wia asubɔnten a yɛnhu no. Nti wokɔ a yɛ a na deɛ na policeni no ka, wofrɛ no a? Me frɛ no a me se eh still a ɔno frɛ me a otumi busa mate manya hint bi wɔ Sɛ ɔwɔ baabi baabi anaa? ahaa na me se Daabi because makyin a na abusuafoɔ koraa sɛ ɔmo nnim baabi a ɔwɔ me ara deɛ na me na menim sɛ ɔmo se starting no ɔka kyerɛ me sɛ ɔmo wɔ biribi de track a yɛde track nipa a yɛhu baabi a ɔwɔ tumi ka kyerɛ me sɛ ɔmo ahu sika a ɔyi ne wɔ phone so nyinaa nti no na ama manya gyidie sɛ ɔmo bɛtumi atrake no ahwehwɛ no because yɛsɛ wɔ Kumasi aba mennim baabi pɔtee a mɛtumi. Asubɔnten wɔ Lawson Efie ha yi ara. Hello. Hello. Mister Asubɔnten, good morning. Good morning. Wonim ɔbaa bi a yɛfrɛ no Ante Adwoa? Mepaatwo ae menim no. Ante Adwoa se wɔne wo asian na adwumasɛm bi baa mo ntam ama sika a aba abɛdi wo hɔ a wonya nyɛɛ adwuma maa no. Wakeka ne nyinaa bom a seesei aka 28,500 Ghana cedis. Mepaatwo sika no wɛn? Ate, maame meda ase. Mema w'atiefoɔ nyinaa so akye anɔpa yi, na ebuom ne anidie kwan so no, deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo ne sɛ, meka sɛ Adwoa yɛ obi a menim no a na ɛyɛ torɔ, menim no. Meyɛ n'adwuma wɔ Sankore since 2017, na aban nsesa baeɛ no, me menyɛ contractor a ɛkuta bi pa, yɛde aban Yɛde aban tumi na ɛyɛ adwuma. Nti sɛ w'aban wɔ power deɛ a, yɛtumi nya akwanya bi yɛ illegal work ɛwɔ ɔde sɛ other reserves no mu. Nti aban nsesa baeɛ no, yɛpɛ sɛ yɛbɛkɔ Western akɔ akɔyɛ adwuma ɛwɔ hɔnom. Nti aberɛ a yɛkɔɔ Western no, yɛkɔduu yɛkɔduu Western no, Ana me ne me nua baa hyia na ɔno wɔ Sankore nti aban sesa no a na ɛma ɔno nso firi Sankore ɛbaa Western hɔ nom ɛyɛ Asanere so nti yɛhyɛ adwuma ase sɛ yɛbɛyɛ adwuma nti na nhyehyɛɛ ne sɛ wo no a wobɛfa dua no afiri me ne hɔ no ɛwɔ sɛ wofa wo tractor ɛwɔ sɛ wofa wo tractor na Wofa tractor na wofa wo wo ti ma car nti me me deɛ a mɛyɛ ne sɛ ɔsɛ metumi provide nneɛma no na wode wo tractor ba a yɛde kɔ site a yɛtwe nneɛma no dɔmpo a na wode ti ma car ba na yɛ loadu nti first day wokɔ han tractor yɛkɔ first day Yɛkɔtwee nneɛma no guu hɔ. Ɛyɛ brada baako a yɛfrɛ no Jose Mae yɛ sɛ kɔbɛ me ti ma kaa me alodu. Second day, yɛsan kɔ kɔtwee nneɛma no bi guu hɔnom. Na sɛ kɛno akɔ akɔyɛ so far first day ne second day no, na sɛ obi a onim Tema mu bi abɛka terms no, na nka ɛrekɔ three cars a yɛatumi adɔmpo agu station a yɛbɛtumi ayɛ dɛ afa de ama wo. Enti hɔ no na me nuabaa, anni mmerɛ tenten biara, ana issue bi sii wɔ hɔnom ɛbɛyɛɛ etutotoɔ from one concession owner ɛne another concession owner foɔ ntam ɛmaa no kɔyɛɛ mebɔ din a wokɔ Ahafo mantam hɔnom a yɛ group bi wɔ hɔnom a wɔde hyɛɛ wɔn it's, it's alleged sɛ Salifu Levin foɔ ɛne one man a yɛfrɛ no eh, Kwam Kalu kan Royal na ɔno agye reserve wɔ hɔ ɔno no no nkurɔfoɔ kɔyɛɛ nkanta ma tututuo baa mu ma nnipa mmiɛnsa wui ma yɛhye brand new pickup, Mitsubishi pickup. Nti kɔbaa saa no, na maame akɔyɛ hu sɛ obiara bɛtumi awura reserve no because me menkuta concession. Ana ɔno adoa no a ɔte hɔ no nso so nkuta concession ɔde ama me sɛ menkɔyɛ mu adwuma mfa ntua ne ka ma no. Ɛyɛ illegal work na yɛyɛ. Aban reserve na yɛbɔ mu korɔ no. Nti maame ei, Sɛ ne nyinaa mu no, ɛkwan baeɛ nyinaa na sika a Adwoa de ama me no, na obi ɔsɛ ɔpɛ daa nwoma, obi sɛ ɔdaa nwoma, nnipa no maa me sika ma metuaa daa nwoma no ka, bush price, 4,000. 4,000 paa ho, na sika a ɔno nso de ama me no nso ba bɛyɛɛ 8,000. Nti ɛkɔka ne ma bɛde Adwoa ka 12,000 a, sɛ me loadu nneɛma two cars koraa ma Adwoa wɔ bush a, saa ne 12,000 no. Matua me ka. Enti bɛa saa na nipa a ɔma yɛyɛ sɛ ɔbɛma yɛ kaa no ɛyɛ adaadaa. Tractor no a yɛde kɔ adwuma 2 days no sei etutu to asi ɔno nso so nyɛ dɛ ɔnkɔ biem. Enti saa na ɛteɛ deɛ a megye to mu nso sɛ yɛyɛ yɛn nyinaa na ɛfiri aba batam sɛ yɛbɛyɛ adwuma no ɔwɔ sɛ meboa sɛ ɛbɛyɛ a wo wo nso so wo sika a bɛwura mu no ɛnyɛ ka. Enti mekɔɔ Nzawora kɔpɛɛ tractor. Metwaa ho kwan 3 days. Adwoa bɛdi mu adanse sɛ wamma me kaa sika 1 cedi koraa sɛ memfa nkɔpɛ tractor no mmra. Menim sɛ sɛ adwuma no kɔ so a ɔbɛnya bi. Me nso bɛyɛ dɛn? Mɛdidi. Ɛyɛ dɛn mekuta nkwadaa. Ɛyɛ abrabɔ. Nti ɛno akyi no, mekɔeɛ menyaa tractor no. De a tractor no bɛbɛduruiɛ na ɔso de pump nyɛ. Ɔtuu pump no de bɛkuma de bɛyɛɛ ho adwuma. Ɔde baeɛ na obi bɔɔ nanson sɛ area no yɛwɔ no, ɛhɔ na tututu asi ama nipa awu. Busa obi a ɔwɔ Western North, Asanwene so ne that area nyinaa bɛka nkyerɛ sɛ wɔn de soldiers more than 200 from national bɛguu hɔnom a within bɛyɛ 2 months deɛ na adwuma bi ɛno ɛkɔ so a ɛyɛ yɛ illegal work ɛwɔ forest no mu no. Nti ɛbaa saa no, adan na krabofoɔ no ɛbɛgu kyiriwia. Woma sister a wo ne no yɛ adwuma wɔ Kumase ɛfrɛɛ me. Me ne san kasa, sister deɛ asi so asi wɔ ha ni. Nti abotire na ɔsi enya because yɛnkuta nkrataa, ɛyɛ korɔno na yɛrebɔ. Gye sɛ mu dwo ansa na yɛbɛtumi ayɛ adwuma no a yɛayɛ. Nti meba Kumase na ayɛ sɛ wɔanya tima kaa, nti menkɔ nkɔhwɛ ampa. Mekɔ Asokwa ɛkɔ kɔhwɛɛ tima kaa. Mekɔɛ na ne ti na ɔmo ayɛ ho adwuma awie afei na ɔmo yɛyɛ one or two ayi na trailer nso so. Ana guy no yɛ sɛ mefɛ sika ma no na but me nso make ayi sɛ no, ɛnyɛ adeɛ a mede sika bɛyɛ dɛ bɛba nkɔpem sɛ mehu sɛ akɔ prɔgo trailer no. Nti wɔne madamfo baako yɛfrɛ no Ben ɛkyerɛ me sɛ ɔmo wɔ kaa bi wɔ ɛyi Maazi, nti memmra mɛhwɛɛ no so mantogo ampampa mekɔ kɔhwɛɛ na ɔmo Mr. ayɛ kaa no ho. Asubɔnten, Maame. Wonim w'asɛm na sɛ story no ɛnwonwan me koraa mente aseɛ yɛ nti si ma me wae. Mepakyɛw ha. Nti mekɔhwɛɛ kaa no ampampaa kaa no mesɛ na meka kyerɛ sɛ Adwoa, kaa wei na mema ba abɛhwɛ, ɛno mmom yɛ better ɛwɔ Maazi, ɔmo ayɛ ho adwuma awie. Nti ɛma metua a mebisaa wo ama metua sika no, ɛno ɔmo di dɛ ɔmo bɛba nyinaa 17,000 metua ma kaa wura no. Nti ada a yɛyɛ sɛ yɛsim sɛ yɛrekɔ no, kaa si Maazi ɔmo yɛ ho adwuma, yɛtu yɛ a yɛrekɔ no, saa kuro sɛ ɛnyinam so ana hwɛ sɛ nwusie efiri kaa no ba na yɛpa kyɛ mefrɛ ba no, sister deɛ ɛkɔ ni o, sei no sei sɛ meka kyerɛ no ɔsɛ o wate. Nti ɔsɛ yɛhwɛ yɛ ho adwuma. It take one week na kaa no nti deɛ ɛbɛba nso ɔsɛ ɔmo ti trailer no na ɔpɛ mi nso ɔbɛsa de kaa no ba Maazi. Kan bɛdi Maazi another 2 weeks because yɛsi kaa akɔdi ne hɔ kaa esi Maazi a yɛyɛ ho adwuma. Nti maame ɛkɔ ba ga guy no ka kyerɛ sɛ menkɔ mekɔ Asanwene so, mekɔ mekɔda Aboako na metwɛn sɛ kaa no bɛba no nyinaa ba Asanwene so. Kaa ne mba mehwɛ di na sɛ ɛyɛ na ada asɛm na mesa ba back to Kumasi na mekɔgyina kaa wura no so na meyɛ no ntɛntɛm a sɛ ɔne ɔfɛ sika no ɔdi kan ma me 10,000. Ɔde 10,000 maa me a me send ma sɛ sister 70,000 mede 10,000 ama wo. Nti na sɛ 70,000 bɛka 7,000 ɛkɔba saa so a meme nso bɛsi ka 12,000 a na ade ama me no ɛyɛ deɛ yɛde atwe nneɛma gu bush hɔ nom a problem si yɛ yɛntumi nkɔnkɔ faeɛ. Na maame ne nyinaa akyire no, ɔma apolisifoɔ frɛ me, me ne ɔmo di nkɔmmɔ sɛdeɛ me ne mo kan a ɛka kyerɛ ɔmo sɛ Ɛyɛ asɛm na ayɛ dɛ asi. Enti mesrɛ mo, bɛhwɛ kwan a ɛbɛfa so a mɛsɔɔte me nua baa no na ɛde asomdwoeɛ aba. Enti ɛno akyi bɛyɛ one month ni na obi yɛɛ sɛ ɔma me train car menkɔ twe nneɛma wɔ Nzawura side mma no na me frɛɛ Mister wɔn Asubɔnten, asase a. mepakyɛw, polisini no frɛɛ wo no, wɔ invitee wo ɛka kyerɛɛ wo sɛ ebia maame yi abɛyɛ report, enti bra police station hɔ na bɛtwerɛ wo nso w'ano asɛm? Mepakyɛw, meda ase. Wɔ invite me sɛ me, wɔka kyerɛɛ me sɛ obi de asɛm siesie na ɛnyɛ me nko ara, boy baako de IK, Akwasi Nkrumah, Nana eh, Nana, Nana Dan, Ɔno na ɔde report baa sɛ wɔn nyinaa dede ne ka wɔ nnua adwuma no mu. Nti waba report nti wɔn kɔɔ Sankore kɔ hwehwɛɛ saa afoɔ no. Ɛna ɔfrɛɛ me phone so. Nti ɔyɛ ara ka kyerɛɛ me sɛ bɛyɛ anka me mmra Sunyani. Ɛna me se yoo da bɛn? Nti ɔno na ɔka kyerɛɛ me sɛ oh sɛ ɔsi ne ma kasa no magye atum sɛ difference ɛwɔ me ne ntam yɛ car no sika balance of 7000 ne deɛ a menhwɛ na mempɛ saa sika nyɛ dɛn mma no because saa ɛhɔ no reserve hɔ nom no ɛhɔ no nyɛ dɛn ɛnwoeɛ a yɛntumi nyɛ biribi anyɛ dɛn ɛmfa ho. Nti maame Last month na me no me nyaa crane car obi yɛ sɛ ɔma me Na crane car kyerɛ ma me de sɛ akɔyɛ adwuma. Mister Asubɔnten, polisini no a invite wo sɛ maame no abɛyɛ report nti bra na bɛtwerɛ wo nso w'ano asɛm. Deɛ ɔkaeɛ ara Dabi ne da. sɛ ɛka a wo wagye atom sɛ wode no a ɛyɛ 7000 no pɛ ne sika fa ma no Mempɛ ne meboa. sika mfa ma ɛmfa ma no Na mepakyɛw. was there a time a wo ne saa police officer no dii nkɔmmɔ ɛka kyerɛɛ no sɛ wode maame yi ka 20,000 Ghana cedis? Mepakyɛw, Ɔdaroma, Nokorɛ ne Nyame anim ni, sika a Adwoa de maa me a yɛde kɔɔ bush a ɔno di mu adanseɛ a yɛde twe nneɛma gu hɔ yɛ 12,000. Aside that no, tractor a mekɔ haeɛ no a ɛnyɛ ama so no, megyee saa no ne sika no de n'adeɛ yɛ dɛn maa no back. Ɛno na ti ma car no deɛ no a ɛwɔ mu a ɛyɛ 17,000 no, masɛnde 10,000, mine de maa me, masɛnde Dabi o deɛ 10,000 ama mepɛ no. sɛ mehu because mewɔ audio bi wɔ ha a mepɛ sɛ mebɔ ne yɛn nyinaa yɛtie mu asɛm. Woaka akyerɛ police officer no sɛ wode maame yi ka 20,000 a? Mepatwo o, sɛ time a ɛno koraa mpo no na ɛnyɛ 20,000. Na ɛyɛ sɛn? Wei 12,000, wei 17,000, mepatwo ɛka bɔ mu a, nkontafoɔ mmoa me. Enti Ɛna mepatwo mede. wonya nkaa no baabiara sɛ wode maame yi ka 20,000? Mepatwo o, maame, Adwoa no ara bɛdi mu adanseɛ sɛ Me sika a ɔde maa me yɛ 12,000 nti ma kaa sika Dabi o, yɛ wo na merebisa, 17,000. Mister Asubɔnten, mempɛ deɛ Adwoa bɛdi adanseɛ. Wo ankasa no a wode ka no, wonya nka nkyerɛɛ police officer Mister Mensah sɛ maame yi wode ne ka 20,000, wonya mmɔɔ 20,000 so wɔ baabiara? Mepakyɛw me nua baa nokorɛ Nyame ni sɛ bi saa kɔ so da me menkae because me deɛ Mepakyɛw meka isi no mo every mpɛ day. audio no ma me na yɛ mmɔ ma no nkae. Yɛwɔ audio bi a yɛbɛbobɔ na yɛahwɛ sɛ yɛ woa wo voice na ɛwɔ audio no mu na yɛde akaakae wo kakra. Enti wo deɛ Mepakyɛw yɛ mate. prepare audio no ka w'asɛm no toa so ma me. Ahaa enti wadaroma me mmom deɛ a mete hɔ seesei no just last week ana Eh, ɔkɔɔ m'adamfo baako hɔ. Mekɔɔ gɔɔ so kɔkɔyɛɛ adeɛ. Ɔkɔɔ m'adamfo baako hɔ kɔka kyerɛɛ no sɛ, eh, me, yɛse me maba gɔɔ so aba kukurom abɛyɛ adeɛ. Na me ara m'adamfo Body aka akyerɛ no sɛ mewɔ ha, ɔmmra bɛhwehwɛ me ne adeɛ. Nti, ma, eh, me nuabaa, me no deɛ mehwehwɛ nyinaa ne sɛ, sɛbisɛbi pɛ sɛ, yɛnni adwuma no a yɛyɛ no, Ɔno adwo ate hɔ no, anaa obi adwo sɛ ɛka no na nneɛma bebree wɔ mu. Ana bisa no sɛ ɔfrɛ me a memfa anaa? Ɔfrɛ me a mefa, but me mefa a na ɔdidi m'atɛm. Dabi o, Mister Asubɔnten, ebia yɛrekasa yi, wɔn nso de bosea na ɛreyɛ adwuma, akafoɔ gyina ne kɔn so, enti sɛ wode ne ka na wɔfrɛ wo na sɛ wɔhu sika no ho mpopoeɛ biara a, wɔn nso de pressure bɛto wo so. Sister, mepakyɛ o, ɛyɛ nokorɛ, na mmom no, Hwɛ sɛ wohwɛ nnua duru baabi mpo a na tam a nsuo totɔtotɔ no even sɛ wode obi koraa ka kwakwa yɛ da bi yɛde ka na ɛbɛbrɛ wo nti kaa no a meka sɛ yɛyɛ ho adwuma maazi a yɛde bɛkɔ no ne yɛ plane sɛ pɛ sɛ bi a nyambɔ month yɛbɛsi mefiri ɔde kɔ ne yɛkɔ dry season aduane bi abɛka akyerɛ nti me no adwoa no di ma danse sika a ɔsɛ me mede ma adwoa sɛsi a ɔsɛ mede ma no kaa no balance 7000 no ɛno koraa no deɛ ma me sɛ ama ɛdelay ne sɛ Mepaakyɛw o, mebusa wo asɛm. Wo se car no sika 7000 sɛ woanya agye ato mu sɛ wo deɛ odi me nua ka no sɛ 12000. Wo bɛ kae sɛ wo baa Kumasi ha na tractor sika 7000 wɔ hɔ wo sɛndii 6000 na ɛbrɛ me sɛ aka 1000 wɔ hɔ. Wo bɛ kae sɛ car no na yɛ 185 Wo sɛndee 500 cedis na ɛmaa me na wo se wo te 1000 akɛkɛ nnua ne sika ho. Wo bɛ kae sɛ wo maa ma ma me ma no nsi wo maa me fie wura ɛsɛnde wo 1000 cedis anɔpa tutuutu sɛ ɔde kɔ ma TO no na sɛ bɛyɛ ɔbɛma yɛ afa nneɛma no ɛna ɛbɛka nnua ne sika no na wo ka sɛ nnua no a wabu agu hɔ madam me wɔ maame no a ɔde site no maa no ne number. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Wobaeɛ na wabu ne nnua agu hɔ, na wo ne ne maame na ɛtenae. Wo ne ne maame na ɛtenae. Enti ɔbɛka, woka kyerɛɛ no sɛ wopɛ baabi ayɛ adwuma na ɔse, O, na me kunu yɛ forestni, enti fa ha. Ɔse wobaeɛ na wabu ne nnua agu hɔ dada, na ɔse wanya obi a ɔbɛtɔ. Na ɔse, Ɛnneɛ twe ma nipa korɔ na fa saa sika no brɛ me, na bu bi tɔn ma no. Wogyee sika no, maame no kyerɛ sɛ woamma no one cedi, nti nneɛma no ɔma memfa. Ɔfrɛ wo koraa a womfa. Maame no number wɔ ha. Mɛtumi de ama mo na moafrɛ maame no. Makɔ, ɛno nso ɛ? Ɛte, nti nneɛma no, ɛngu hɔ. Mepaakyɛw, hello. Bɛɛma, metie wo nsɛm no a wabisa wo no nyina, yi ano ma me. Maame, mepaakyɛw o, nokorɛ, kɔ momfrɛ maame no mmisa no sɛ, ɛhɔ no nyɛ maame no ayi o, ɛyɛ reserve na maame no adɔ afuo wɔ mu. Me na mede operator fo kɔbuu nnua no, me yɛde ɔno ara ne tractor han kɔ dɔmpoo nnua no guu station. Enti, nokorɛ asɛm a asɛm a ɔka sɛ maame no sɛ me meba no abu nnua gu hɔ no, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛde de operator fo ɛyɛ forest na wɔn adodɔdɔ bɔɔdeɛ wɔ mu. Enti sɛ obu na sɛ ebia sɛ nipa no bɔɔdeɛ a, compensation a wo a wokɔbu dua no wode kɔma no. Sister no, me Mister maame na Asubɔnten ɛtetee no. pakyɛ maame no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Abena Nsonwa. Me Fa maame na Auntie ɛtetee Abena no. Nsowa number ma producer na yɛnfrɛ no nnyina so na yɛnhwɛ sɛ ɔbaeɛ no na wagu wabu nnua no agu hɔ dada anaa sɛ na wanya mu ngu hɔ nom. Saa Anɔpa yi pɛpɛɛpɛ. Mister Asubɔnten wobaa me office me adeɛ a mempɛ yɛ ntorɔ ne kululu. Police officer no frɛɛ woɔ no, wote office hɔ o, ɔka kyerɛɛ wo sɛ pue abɔnten na me ne wo nkasa. Ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ me Frempɔmaa, obi ayɛ me bɔne na makɔ report ama police, na polisini bɛfrɛ nipa no a wayɛ me bɔne no wɔ me m'anim sɛ ɔmpue na maame yi te hɔ? Ɛdeɛn nkɔmmɔ na mokɔdiiɛ? Mepakyɛw meda ase. Aberɛ a anɔpa no Ɔmo frɛɛ me no, me me frɛɛ ɛɛ Nana Mensah sɛ Nana, asɛm a ebedii w'anim a wo kaeɛ a mayɛ ama nipa no de ne ɛɛ ne kaa sika 17,000 no, 10,000 na 7,000, mewɔ hɔ a ma ɔmo afrɛ me sɛ me mmra Lawson na meekɔ baabi koraa akɔ akɔyɛ adeɛ but ebuo ne anidie kwan so asɛm de ma wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ no, meekɔ akɔtie asɛm koro. Ampaampa mebɛtoo me yɛwɔ hɔ a yɛredi nkɔmmɔ na na Nana Nana no frɛɛ me. Nti ɔfrɛɛ me no na ɔyɛɛ sɛ mempue na ɔne me nkasa. Saa na ɔkae, memmetwa ntorɔ wɔ general public anim. Mepue ansa na Nana ka kyerɛɛ me sɛ deɛ ɛbɛka biara no menya aboterɛ na mehwɛ no sɛ kyɛwee sɛ mɛpɛ ne 7000 yɛ dɛn de ama no. Na deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ wo Nana Mensah yi ɔnyɛ wo na akɔyɛ report de kyerɛɛ no, Maame yi na ɛyɛɛ no report. Enti sɛ ɔwɔ biribi ka a, Maame na ɔne no wɔ saa nkɔmmɔdie. Ɔno deɛ wakɔ repɔte ama ɔno Nana Mensah a ɔyɛ polisini sɛ ɔnyɛ saa nhwehwɛmu no na ɔnye ne sika ma no. Nti ba no sɛn? Wo ne Nana Mensah pue kɔdii nkɔmmɔ wieeɛ no, afei producer refrɛ Nana Mensah a ɔyɛ polisini abisa no sɛ deɛn na asie na anka yɛn nso yɛatie ne deɛ. Ɔsɛnde message, I can't talk to you now. Ɛdeɛn nkɔmmɔ na modiiɛ nti a ɔntumi ne me producer nkasa now? Maame, meda ase. Nana Mensah, me m'anim dua sɛ ohuu m'anim dua da. Ana sɛdeɛ woka sɛ Adwoa yɛ sɛ wasɛnde sika asomasi ama Nana Mensah no, maame sɛ meka hyɛ Nyankopɔn animuonyam ka me som a mewɔ mu sɛ, sɛ mewɔ saa sika bɛtumi de abribe polisini a anka mede bɛtua me ka ama me ho atɔ me. Saa sika no a Dabi Adwoa mpakyɛw tumi de. ɔnkaa sɛ wo na watua saa sika no ama Nana Mensah Ɛnti o. me da Nana Mensah deɛ me ne ne nkɔmmɔ a me ne no dii ara ne Dabi sɛ. agya bɛɛma nya aboterɛ, wo som no a woka de aka sɛ wowɔ saa sika no a anka wode bɛtua wo ka no, metwe w'adwene asi so sɛ maame yi wɔnkaa sɛ wo na woakɔtua saa sika no de ama Nana Mensah, wɔse ɔno ankasa sɛ ɔrehwehwɛ woɔ nti wɔn na atua saa 15,500 de ama Nana Mensah ɛnyɛ woa. Wankasa wa, ɔse ɔno Okay, ara. okay, ɛna ɛna ɛhɔ no mante ne yie sɛ Ae, fa wɔse kyɛ me ɔno wɔ na hɔ. atua nti sika Okay, a ɛnti me deɛ Nana mfasoho. Mensah polisi agye afiri ne nkyɛn no no a ɔde rehwehwɛ wo. Yoo, ɛndeɛ ɛnyɛ me nko na ebia na ɔse because eh, previous last year wɔn a na ɔne wɔn yɛ nua adwuma ɛna me bɔɔ din no ɔse Nana Mensah ka kyerɛ me sɛ wɔn kɔ wɔn baa me me hɔ Aiki hɔ Nana Dan hɔ nom Akwasi Nkrumah Isaac hɔ nom sɛ wɔn nya ade ka ɛna maame deɛ wɔ mu ni saa adwuma no a na yɛyɛ no Nokorɛ Nyame no mpo Nyankopɔn ayɛ adom sɛ obi agye compartment a ɔse me mayɛ adwuma no bi pɛn nti ka me koraa mma mɛyɛ dɛ ɛma mɛhwɛ so na yɛnyɛ adwuma ma no. Mebɔɔ no amaneɛ sɛ yɛde crane car ba that area hɔ abɛyɛ adwuma nti na me ma me ma me ti mpo nyinaa sɛ sɛ Nyankopɔn adom sɛ metumi kɔduru hɔ a Mɛhwɛ sɛ yɛbɛfa nneɛma atua ka no a mede no de ama no. Na that area no a yɛkunkum nnipa mmiɛnsa, mɛtumi asɛnde pictures ne video no de ama wo na momfa nto so sɛ ɛnto na metwa hyɛ brand new pickup no deɛ. Mister Ɛhɔ deɛ maame, Asubɔnten. woyɛ me dɛ menkɔ hɔ biom. Hello. Hello. Mister But Asubɔnten, kasa a me ne wo kasa seseɛ, wowɔ fie ha. Sɛbe afidie so, yɛnku nnipa. Adɛn na womma me yɛntoa nkɔmmɔ yi so? Mepakyɛw Adaroma, Nokorɛ Nyame anim no, deɛ ɛwɔ mu nie, eh, mebaa mo nkyɛn na ɛyɛɛi no, na nka meekɔ baabi, but saa time a ade no happeneɛ ne time no, me delay time, nti na wasɛ me dɛ mefiri akɔ, ana ayi, maame, Daabi, wowɔ eh, fie ayi, ha, wonya adoa no, mfiri ha o, mepakyɛw wowɔ tie fie ha o, yi ara, wowɔ mepakyɛw security tie, post, wonya nsii me, fam, wowɔ fie mepakyɛw ha. tie o, mepakyɛw tie me, as good terms no, as business person no, adoa na n'adwene, ɔne me madamfo body no a, Last week okodidi me wɔfa yɛ aboakye atɛm a mekɔkaa ho asɛm ɔno na ɛhyɛ ne kutu pa sɛ me ayi adoa no ngu m'anim ase no ɔno na ayɛ saa adeɛ no ɛka deɛ obi ade ka yɛ adwuma me mmɔɔ korɔ no Ahaa adwuma nti deɛ kɔ yɛ Mister deɛ Asubɔnten ɛna korɔ ɛka no a na wonya bɛɛ mu. mmɔeɛ nti na sɛsɛ audio yi a mebɛbɔ yi baabi a wogyina wonte ɛmu asɛm wo nso wose wonkae sɛ woaka biribi me nso koraa audio mentie Ma ɛmu asɛm enti sɛ mepakyɛw ɛyɛ nokorɛ sɛ a wokaa auntie 20,000 sɛ woanka no nka woba dɛm a ne yɛabɔ na woatie bi na a yɛatoa nkɔmmɔ no so. auntie mepakyɛw o asɛm no nyinaa ni mepakyɛw Okay. 7000 sɛ ɔgye tumi sɛ mede ne ka 7000 ɛyɛ ɛkaa ne balance ɔsɛ yɛde ma no Ɛno paa ho 12,000 ɔse ɔ sɛndee thousand ma me de ma tiw ok me gye tum abɛka ayɛ sɛ 13,000 ɛno paa ho no ɛdeɛ bi wɔnka saa that amount no ɛne sika a ɔse mehwɛ sɛ mede ɛdua bɛyɛ dɛn ɛbɛma no Mate, deɛ enti deɛ ɛyɛ me gyina so na problem tie wom. nkontaa a maame no rebu na yɛn nyinaa yɛnkeka mmom na yɛnhwɛ sɛ ɛbɛdu 28,500 Ghana cedis no a wɔreka no anaa. Ansa na yɛbɛtie saa nkɔmmɔ no, ma menhwɛ audio no mu nsɛm. Nti wo deɛ sɛ wonwura ha a, gyina so dinn na tie nkɔmmɔ yi ma me, wai? Mate a maame. Na adwuma a kaa no yɛ no onwiei na yɛde abufuw sɛ ɔmfa sika nyɛ dɛ ɛma yɛn. Edu baabi a ɔpene sɛ yɛbɛfa kaa no koraa mese daabi. Nnaadaa ne adeade da biara stories no redɔɔso. Ɔka sɛ mpo otua sika no mu 10,000 seesei ɔne no kasa ne sika no kaa no kaa no nya fault koraa ma bosea bi koraa ɔkɔkɔgyee a wɔde kɔkɔyɛ engine no ho adwuma nti Mema no 2 weeks na ɔmfa de 7000 nyɛ dɛn ɛma yɛn. Na meka no sɛ ɛsii last week Thursday yi twaa mu yi. Thursday no mekɔeɛ no, yɛne no kɔkaa ho asɛm na akɔ akɔwie sɛ ɔsrɛ sɛ kɛbɛyɛ a nka memfa kaa no nkɔ nkɔyɛ bi memfa kaa no nkɔ. Na mede kaa no kɔduru hɔ koraa wie no sɛ kaa no akɔduru a ansa na asɛnde 10,000 ayɛ dɛn ama no back. But chief deɛ na akɔ so Adeɛ kye a sei, adeɛ kye a sei, adeɛ kye a yɛmfa ha ne sei nti no, me me ma me brada no te ase sɛ daabi mesrɛ no de tu kɔtwe because sister Adwoa no atɔn me ara the whole town ama even me girlfriend a me ne no te nyinaa ka kyerɛ sɛ magye me sika akɔdi na mebaa kurom meda hotel na mfa kyerɛ sɛ nsɛm a ɔboro soɔ no Wɔde girl ne na number sɛ nyinaa ama yɛn. mepakyɛw sɛ. Wɔde girl ne number nyinaa ama yɛn. Yes nti ɛno mu no bra business na me me ne wo yɛ. Ɛno akyi no, wokɔ me brada mu hɔ, wokɔ m'abusuafoɔ, me bra mu hɔ wɔ Sankore no mu bi. Business na me ne wo yɛ. Sɛ wonim sɛ mewɔ abusuafoɔ a, biribi ni a wobɛtumi akɔ me hɔ nom a, me girlfriend a me ne no te no, sɛ ɔno ɔntumi ntua me ho ka nyɛ dɛ ɛmfa ma wo. So wote aseɛ? Nti saa nso kɛkɛ seesei ama me ne girl no koraa ntam ayɛ basaa. Ɛndeɛ nnɛ ɛnna nkyɛn. Ɛyɛ ɛyɛ life. Nti me bra, nnɛ ne 3 days ɔma man bi frɛ me, ɔsɛ man no sɛ ɔde Ken ɔwɔ Accra. I'm so okay. Menya aboterɛ. Me, obi de me ka €3,000, wɔgyee sɛ ɔde me tu kwan, wamfa mankɔ. Meba makɔ akɔyɛ ho allegation ama akɔdii police station wɔ ɛyi Sakomono police station ama yɛaka ho asɛm a no hyɛɛ me 3 weeks 3 weeks no ɛso this week. Nti meka kyerɛ Mr. Ken no sɛ sɛ kaa wei no deɛ de bɛyɛ yi o, Lawson sɛ ɛnyɛ FM yi o, 96.3. Nyankopɔn yɛ adom a ebi ɛnnɛ anwummerɛ yi mɛkɔ Accra akɔdi akyire sɛ me nsa bɛka me me sika no. Sɛ me nsa ka me sika no, me nsa deɛ me nsa bɛka biara firi mu biara no, mede ne 7000 bɛma no. Dze aka After that no, aka maame ne balance sɛn? Kaa ne sika no aka 7000. Yes, but Kaa kaa sika ɛwɔ wo ne ne ntam no. Yes, kaa nipa sɛ kaa 96.3. ɛwɔ me ne ne ntam ne 7000 no, na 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 menkyerɛ asɛm bi nkyerɛ wo. Yɛyɛ adwuma no, nneɛma no bi wɔ hɔ ama me sika ma mede tɔ nneɛma no bi wɔ bush, obi so daa nwoma hɔ no obi gu fam. So ɔtɔn ma me bush price 4000. Nti 4000 ɔtɔn maa me no, ɔso maa me ɔsɛe. Ɛsɛ fa sɛ sika ne sika a ɛwɔ me hɔ for load a matwe bush hɔ no, ɔno akɔ m'akyi akɔ mu sɛ nneɛma no gu hɔ no ɛyɛ 13,000. Nti sɛbi sɛbi saa nneɛma no egu hɔ nom no, Chief, meka nokorɛ sɛ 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 adwuma no mu asɛm no, sɛ mede ne 7,000 ma no a, ɔnhwɛ kaa no, nhwɛ tractor. Sɛ ɛkwan da bi sɛ yɛbɛtumi akɔfa nneɛma no a, mɛkɔ akɔfa nneɛma no ama no. Sɛ kwan amma mu a, memfa me nkwa nkɔto kakya me nkɔto me tuo nku me anaasɛ biribi nkɔ nkɔto me. Ɛyɛ dɛ yi a nneɛma no deɛ me nsa bɛyɛ dɛ ɛbɛka. Nti me deɛ me deɛ me mehwɛ nyinaa no sisi mɛhwɛ sɛ sɛ wei sɛ the balance of car no 7,000 a ɔsɛ mede ma no no, ɛno na memfa mma no, obɛtumi aka akyerɛ sɛ bi a mede ne ka. Pasɛ wote deɛ mete no ase? Nti sɛ megye saa 7,000 car no balance ma no a, then nneɛma no deɛ ɔno ankasa ɛfiri m'akyi koraa akɔ akɔhwɛ akɔra adza no sɛ nneɛma no gugu si hɔ ano a, ɔno ara ne pɛ, ɔno na ɛhan tractor me tractor no kɔtwee nneɛma no ɛde ɛboa ano nti ɛguu hɔ. Mister Asubɔnten, Maame. Enti na kyerɛ sɛ mete aseɛ yi a wode ne ka physical cash 7,000 ɛna according to you no sta eh, 17,000 nso so eh, Dabi. 13,000 nso wɔ nwura mu. Na ɛsɛ 7,000 wɔ fie, 13,000 wɔ bush. 13,000 ne deɛ yɛde atwe nneɛma no agu bush no a ɛgu hɔ no. Enti sɛ yɛka bɔ mu a 20,000 saa na ɛteɛ? Mepakyɛw, for now no yɛka bɔ mu a yɛ 20,000 but deɛ me me gyina seesei ɛ ɛka a ɔsɛ mehwehwɛ no mprempre de ma no yɛ ne 7,000 because ɔno ara nim sɛ busakyimani biara ne adwuma no a yɛreyɛ no ɛhɔ no nya me me concession menkuta nkrataa ɔno nso nkura emu du a yɛbɛtumi akɔfa emu nnoo Mate. yɛ maame Na sese ma ne ɔntumi. nya akonta a ɛde akɔ akɔdu 28,500 no nkyerɛ wo. Why? Mepaakyɛw mate. Nti gyina so maame otie wo. Na mepaakyɛw o, me han trata, me han trata 58,000 for 2 days, nneɛma no 58 million, ah, 58 million nka no. 5,800 maame, ɛyɛ sika asɛm ne yɛka. Mepaakyɛw. 58,000 yɛ 580 million. Five Eti sɛ wohwɛ na sɛ wonim ɛnɛ deɛ no a, ka ne tete sika no na me mathematician Elder wɔ ha. Elder, mpakyɛw, keka ne nyinaa bom ma me. Nti mesrɛ wo a ma yɛnyɛ Ɛno yɛ confused wɔ ha. 58 million 5,800. Na wagye 13,000. Na sɛ 13,000 Aye. ɛde aka 55,800 ho, okay. Ɛna kaa sika 7,000. Ɛna ɔbaa Kumase no na tractor sika 7,000 no, ɔsend ama me no, ɔsend 6,000. Na sɛ ɛno na ka 1,000. Ɛna ɔmaa me send ne 1,000. Ɛno so ɔde yɛ dɛn? Ɔse ɔde brɛ tiiwo na ɔwɔ hɔ no sɛ bɛyɛ ɔbɛma yɛakɔ ewuram. Ɛna ɛyi kaa sika no na yɛ 180, na ɔse deɛ wanya yi nso yɛ 170, nti ɔsan de no 1,000 nso kaa ho. Nti ɛno ano no, Elder, mpakyɛw, yɛnya sɛn? 7,000 wɔsɛ ɔsan de 6,000 brɛ no. Dabi. Ɛno Na no yɛ ɛno yɛ different. tractor. Ɛno yɛ Ɛno sika nka ho tractor koraa. sika. Tractor sika na ɛnɛ wɔ ne Nti hɔ. Keka sika no bɔ mu ma me deɛ. Nti ɛsei a no wabɔ 5,800, wabɔ 13,000, ɛna wabɔ 7,000 7,000. Na thousand thousand mmiɛnsa. Ɛna thousand thousand mmiɛnsa. Mmiɛnsa, aye. Okay, sesei ne nyinaa kɔyɛ 28,800. 28,800. 800. Ɛna wo nso so wɔde wo ka 28,500, nti 300 Ghana abɛtɔ so. Watwe. Na sɛ woanyɛ wo calculation ni yie. Enti Mr Subɔnten, Maame. Deɛ wɔkan wo se ne sɛn? Mepaakyɛw, meda ase. Deɛ obi a onim adwuma na ɛyɛ no terms a ɛkɔɔyɛ no sɛ me me deɛ meyɛ ɛyi sɛ mewɔ nnua no wɔ hɔ, wo han wo tima kaa ɛne wo tractor ɛde aba ame akɔ akɔtwe, nti wo han wo tractor no a bɔyɛ no kɔ adwuma 2 days no so ɛyɛ de sɛ ɛno me me ka wontumi fa me so am sɛ mede ɛyɛ me ka. Wo na ɔhan tractor sɛ wobɛtɔ nneɛma no bush price, nti wode wo tractor ba bɛtwe nneɛma no eload a ana metɔn ama wo Ɛna bush price. ɔhan tractor no nso no, woma ne hu sɛ woatwa nneɛma no agu hɔ nti wɔhan tractor mfa mmerɛ anaa? Mepatɔ, yɛakɔtwe agu hɔ no, ɔno adi mu adanse yɛsɛ yɛkɔtwe Enti wɔde dɔmpo tractor no baeɛ no, wɔnya nneɛma fae anaasɛ wɔanya nneɛma amfa? Mepatɔ, yɛadump nneɛma no gu station na problem si a yɛntumi nwura forest no mu bio. Na gye sɛ ɛsɛ tractor sika no ayɛ ka. Ɛno deɛ ɛnyɛ me ma sɛm a. Me wonim Ɔno bibi adwuma da ɛka yɛ asɛm a yɛreka yi, yɛbɛsese ka no. Meba, nya abotrɛ ma me. Yɛbɛsese ka no ayɛ biribia sɛ wɔ so wɔagyae asɛm no ɛde ama Ghana Police Service na gyina so na menkɔ polisifoɔ no nkyɛn. Maame, mebakyɛ, polisini no wohyia no one on one ɛna de sika no maa no anaasɛ kwan bɛ na afa so ade sika no maa no? Mepakyɛw, na medi ka maahu no ba na mesend ma. Because investigation ɛnɛ mete Kumase but ma travel to Sunyani, yɛse Nana Mensah is not a police officer. Mr Asomante, deɛ mate anɔpa yi no sɛ yɛse Nana Mensah ɔnyɛ police officer. Me ne Regional Police Command, Bono Regional Police Command di nkɔmmɔ. Okay. A investigation gu so a ɛrekɔ so. Nana Mensah is not a police officer. Nti maame, woama obi abu wo agye wo sika adi. Adɛn nti na wowɔ wowɔ asɛm a wo ara wonante mfa nkɔ police station na phone so wohyia Nana Mensah da? Woanhyia n'anim da. Ne picture na awɔ. Adɛn ntia? Obi a wonhyia no o. Na deɛ woahyia no yi koraa mpo no, wo se ɔde wo ka. Na deɛ wonhu n'anim da, phone so na asɛnde ne sika. Na obi de wo ka 28,500 na atumi sɛnde 15,000. Wo deɛ meba, Agya Asubɔnten meba. Ɛɛ yɛmfa no sɛ deɛ woaka nie, nti ɛno na mede bɛyɛ example. Na sɛ obi de wo ka 28,500 a, Ɛba no sɛn na atumi kɔ sɛnde 15,500 de ma police sɛ monhwehwɛ nipa no ma me? Deɛ ntia? Adɛn na afɔle for that? Ɔka kyerɛ me sɛ, sɛ wɔn nsa sɔ ne mu a. Wɔbɛgye wo sika ama wo. Na wo deɛ kakra bi no koraa wɔntuae. Bɛyɛ dɛn na 15,500 no ɔrekɔfa no ɔhefa na ɛde asɔ so? Momfrɛ Nana Mensah a ɔsɛ ɔyɛ polisini, station officer, momfrɛ no mfa no nto ahoma no so ma me. Mpakyɛw menfa ne line deɛ nso tree no so producer mekasa wo ho mpakyɛw fii me na menhu deɛ meyɛ wai ah ok. Is on another call. Ah yɛse Nana Mensah is on another call yɛfrɛ no a wɔnfa afei aduru baabi a wadum ne phone no mpakyɛw montɔ nkɔ so aa na momfrɛ no ma me na yɛne Nana Mensah ɛni nkɔmmɔ na police station koraa ɔyɛ adwuma Na ɔsɛ wɔtumi de police car ba Sankore. Mpakyɛw ae. A wo hu police car no da? Oh ɛyi body no ɔmo de kɔ sii Maame ka gu body adeɛ no no mu so. ma me ɔmo de yɛ dɛn? Ɔmo kɔ sii body no so ɛde bra wei Body no asɛm nso yɛ yi hwan? ɔyɛ NPP chairman wɔ Ɛwɔ Sankore Sankore mpakyɛw ae. okay nti polisifoɔ no kɔ sii ne so Me pakyɛw a ae. wo ankasa w'ani feeli Gadochi. Me pakyɛw ɛndeɛ na manhu ba ɔ Nti body ka no sɛ ɔmo frɛ no. see nka sɛ ɔmo kɔɔe wotee? Wankasa de wamfa w'ani anhu. Ei ɛyɛ serious. Ɔbaa Adwoa, monkɔ so amfrɛ Nana Mensah mma me. Asɛm no ahu kyerɛ sɛ ɛmu ɔya sɛ obi de wo kaa ɛnte sɛɛ na obi nso fa nyansakwan de agye wo sika. adie. Na deɛ ɛyɛ me nwanwa wɔ asɛm yi mu nyinaa ne sɛ, nnipa no a wo Nana Mensah, woyɛ police a wabɛyɛ report de ama woɔ no, nipa no wɔ hɔ, anɔpa yi sɛ na wɔ office hɔ? Aah na ɔfrɛɛ no. Ɔfrɛɛ no. Ɛnɛ yɛyɛɛ Mister Asubɔnten agyina phone so ayɛ calls. Nana Mensah na ɔne no rekasa. Sɛ ɔna waka kyerɛ no sɛ ɔnhwɛ na ɔmmɛtua 7000, sɛ ɔne me ka 7000, nti wontumi ntua sɛ, na ɛɛ sister sɛ Ok nneɛma no gu nwura mu a gye sika kɔfa ka mekɔfa car ba 7 months ni nti woyɛ dɛn. Enti Mister Asubɔnten nnaadaa no na ɛno nso kyerɛ sɛn? Mekɔfa timber car ba 7 months meyi Me ba metie no Mister Asubɔnten. Hello sister me pakyɛ o eh asɛm no a yɛreka no nyinaa no ho. Mpanyinfoɔ se deɛ ɔkɔ atɛn deɛ ɔba ate deɛ ogyina no atɛn kurodu. Time a car no yɛ ready a na ɔsɛ de yɛkɔ no ana na issue no asi hɔ nom no Wontumi mfa obi ti ma car nkɔ nkɔyɛ adwuma. Mepaatwɔ mɛtumi ama wo anaasɛ monkɔ sɛke from Asanwene so be ayi ɛsa kurom ɛde kɔ Agyemaadeɛ mu sɛ close to 2, 3 months na obiara ntumi nyɛ adwuma wɔ Obi hɔ. ne wo yɛ adwuma na asɛm asi, merekɔ Kumasi aba, mekɔfa kaa ba, manhu wo biom, bosome 7 ni, wotumi ma me bɛso Kejetia sɛ yɛnkɔ Adwoa, kaa wura no hɔ Adwoa, nkɔgye sika, na Adwoa, magyina Kejetia na ade Adwoa, asa, memma na me wo ho a kwan woafrɛ me sɛ mma kɔda wo. baabi anɔpa, na makɔpɛ baabi ada, ade kye anɔpa ase Adwoa, twɛn me soa me run memma me ho about, kwan na masan mma wo agyina hɔ mmɛdi ara na nka abɔ nsɛm 12 gu na me so masan o. afo kaa ɛkɔ. Busa no sɛ Adwoa. ɔgye, wo deɛ ɔgyee kaa sika 7000 ɛbaa Kumasi, n'ani, wo ne obi reyɛ adwuma na wodi nokorɛ a, m'ani ahu no da. Bisa Sɛ no. ɛnyɛ ha a mede no baeɛ a, mefrɛ no a, na wadaadaa me, yɛreba, Bisa yɛreba. no na ɔnyia no. W'ani ahu me da? Sɛ ɔne me na ɛreyɛ adwuma a, w'ani ahu me da? Wagye me sika bɛfa kaa brɛ me. Yi ma no, Hello. w'ani ahu me da? Nti sɛ ɛnyɛ azaa na wozaa me a, Wobisa woahu a, me ma da? no nyia no, nyɛ saa a Adwoa. yɛnte deɛ ɔreka o. Adwoa. Ɛyi, mama, mepakyɛw. Sɛ. Obisa wo question mpakyɛw yi ano ma me. Aha, me, deɛ meka akɔsi nyinaa ne sɛ, mekɔ Asanyo so two occasions. Na deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, the moment a Adwoa bɛfa phone bɛfrɛ na mekasa no, ne kasa tia ne adeade no, ɛno nyinaa no mepɛ because na ɔsɛ me makɔ mete me ho 100% sɛ medii n'ani sɛ mekɔpɛ kaa ɛde ama no. Ɛno na nka nka me duty ho. Ka me deɛ meda ne dan sɛ ɔde ne kaa ba na nka yɛakɔ na yɛakɔ load ne nneɛma ama no. Good Samaritan, sɛ me sɛ bɔne na meyɛ yi na makɔfa asɛm asoa me ho. Mate, sɛsɛ yɛfrɛ Nana Mensah, Nana Mensah ɛmpeke call no, ɛduru baabi a ɔwɔ another call, ɛduru baabi a cannot be reached, ɛduru baabi a switch off, enti Nana Mensah case deɛ ɛyɛ different case on its own, because yɛafrɛ sɛ yɛ sɛ ɔyɛ crime officer, sɛ ɔyɛ station officer, sɛ ɔyɛ hwan no, yɛgyae Nana Mensah case de ama Bono Regional Police Command. Enti ɛno deɛ yɛde to hɔ nom. Na wo wo deɛ maame yi na ɛkyerɛ mu sɛ wa report de ama police. Enti yɛn nso yɛwɔ Kumasi ha, yɛntumi nfa Ghana mmara nhyɛ yɛn nsa. Enti yɛn nso yɛ invite police na wɔn ne wo akɔ. Na ɔbaa adwo atwerɛ n'ano asɛm, wo nso woatwerɛ wo deɛ na polisifoɔ atoa so ama yɛ. Wai? Mepakyɛw mate. Na maame mepakyɛw ma menka asɛm nkyerɛ wo. Metie Hello. o. Me no meda ase ne deɛ woka yi. Na deɛ ɛwɔ mu nyinaa ɛne sɛ Nokorɛ Nyame anim ni. Hello. Me pakyɛw me tie wo paa. Deɛ woka no ne kwan so ɛno no. Asɛm wei baeɛ no nipa more than 15 na afrɛ me. Baako frɛ me ɔse ɔwɔ police headquarters Accra. Saa berɛ a obi agye me me sika a me m'ani abɔ abea mu a me meretua sɛ mɛgye me sika firi nipa no hɔ wɔ Accra no. Adeɛ kye a na wei afrɛ me. Adeɛ kye a na obi bia na ɔbɛfrɛ me sɛ mempeke no call. Because sɛ meyɛ criminal a meyɛ meyɛ ayi a sɛ nka strange number ba me phone so anka memfa. So wahu? Nti me no, waka ansa a mate. Mate nti Mɛ yɛ gyaa mu de ama register Ghana police mepakyɛw polisifoɔ no ayɛ ready a momma wɔn nhwɛ na wɔn ne wɔn nkɔ na Mepakyɛw ɔbaa dwoa mate. kɔkɔ kyerɛw ano asɛm na Mister Mepakyɛw mate. Asubɔnten nso ntwerɛ n'ano asɛm na Mepakyɛw yɛ mate. baili na bail conditions ne ade ɛno deɛ ɛyɛ mmara no wɔn a na nim deɛ wɔn bɛyɛ na Mepakyɛw afei Nana mate. Mensah nso so a wagye wo 15,500 sɛ ɔyɛ police officer no ɛno nso Bono Regional Police Command Wɔn yɛ adwuma no ama me. Wai nti mepakyɛw polisifoɔ no ayɛ ready a momma menhu na yɛnyɛ adwuma no mhm na wɔn nsɔ ne mu mma me nti bɛrima ɛna ɔba adwo akɔ na wo ne polisifoɔ no nkɔ nkɔ hyia na montwerɛ mo ano asɛm yɛ producer bɛdi akyire na ɔne mo nyinaa akɔ police station hɔ wai nti ɔba adwo a monkɔ na polisifoɔ no nsɔ ne mu mma me na yɛnhwɛ sɛ wode obi ka 7 months. Nti saa 7 months no sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ sɛbe wobɛtua a, nka ɛnkɔyɛ bra kegyetia, bra soa me run about, hyia me wɔ ha, daabi nka saa naadaa no ɛmma mu. Ɛna Nana Mensah nso deɛ gyina yie na yɛreba. Nana Mensah, picture a ɛwɔ ha sei ɛne ɛno koraa me mengye nni sɛ ɛbɛtumi koraa ayɛ wɔ picture. But agya, aposifoɔ ɛba no investigation a ɔmo nim yɛ kyɛn me, eti yɛgya mu de ama Bono Regional Police Command mpaninfoɔ meda mo ase wate, yɛbɔɔ mu aa na mo agye so ɛyɛ investigation no de ama yɛ, daa meka o ɛwɔ afidie so sɛ me megye Ghana Police di paa, mewɔ case bi da me nan so a ɛfa security officer bi ho, na saa case yi yɛgu so a magya mu ama mpaninfoɔ sɛ mo deɛ monyɛ nhwehwɛmu no, mo wie na sɛ deɛ ɛbɛkɔ akɔsie biara no matiefoɔ ne ahwɛfoɔ nso bɛte. Na wɔn nso ahwɛ bi. Yɛn ani abere sɛ yɛyɛ adwuma. Montaa yɛn akyi sɛdeɛ daa motaa yɛn akyi no, na yɛnyɛ adwuma no kama kama kama. Mpakyɛw videos no ayɛ ready a, ɛyi si ɛno na metwɛn na makɔ AFR nkyɛn ɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ nti mepakyɛw ɛyɛ ready a na moaka akyerɛ me. Elder mpakyɛw brɛ Kareem. Okay, anɔpa yi. Anɔpa de bɔkɔɔ, mepakyɛw last 4 years nie, 2021, 19 June. Na makɔ bush aba a, mapake moto a mewɔ Goaso runabout a meyɛ kɔ. Mete moto so a meyɛ kɔ a m'akwadaa nso te moto no toɔ na magyina. Nti mehu ara ne sɛ obi de moto abɛbɔ me nan. Obi de moto abɛbɔ me nan atale engine no ho ɛna ebu yɛ hweeɛ. Nti metɔɔ fam no mesɔre a ɛnyɛ yie saa na me nan no abu ama dompe no awɔ me trouser no apue abɔntene. Ɛna gya wɔde me tuu pragea mu de me kɔɔ hospital. Wɔde me kɔeɛ no na gya Goaso Government Hospital foɔ de ayi kyekyere ho a na wɔn yɛ sɛ memfa nkɔdua nkonta. Nti yɛkɔ hɔ nom na wɔn sɛ wɔn mɛyɛ operation na ahoboa no nyɛ ayi ɛna gya yɛsare baa back ɛna man bi wɔ akodie wɔn na kyekyere me nan no. Wɔkyekyere yɛ ara nso meda dɛm ara bɛyɛ 1.5 years still na meda hɔ biara mepagya me nan no a na asi ne tiri ase mepagya me nan no a na abu ne mu na asi ne tiri ase ɛna wɔn sɛ daabi deɛ ayɛ no deɛ gye sɛ mede kɔ wɔn akyi. Na wɔde dadeɛ de hyɛ mu ɛna gya wɔde me kɔɔ hɔnom nti yɛde kɔɔ hɔ no a wɔyɛ me operation ɛde dadeɛ de hyɛ mu wɔn dadeɛ de hyɛ mu no so nipa no a ɔde moto no pira me no yɛdi kan bɔɔ no ara wɔ akodie hɔ deɛ no ɛwɔ hɛbaresfoɔ no hɔ wɔn charge yɛ 2,000 ɛna otua 1,000 ɛna me nso metua 1,000 ɛfiri hɔ kɔ no deɛ wantua hwee bio ɛkɔpem sɛ yɛde kɔɔ wankyi nso kɔyɛ operation no operation nso wɔn gye me 473 million. Wantua mu 1 cedi koraa. Wɔde dadeɛ no hyɛɛ mu no, Date no apa ho ama dadeɛ no, boat no alusulusu ama ɛwoso wɔ me nan anim. Nti me nan no hono ara na apae na ayɛ kuru. Metiriti ara na ɛwu a na baabi foforɔ asa ahono na asa ahyɛ nsuo na asa apae. Ɛna wɔn se sɛ manyi dadeɛ no amfiri mu a ɛmmoa me. Mabɔ no abɔ no abɔ no ara sɛ wɔmmoa me na wɔnyi dadeɛ no mfiri me nan anim. Meka biara a ɔde adwuma nye, adwuma nye. Ɔyɛ masoni nso so a a ɔyɛ n'adwuma a wasisi ne dan nyinaa a ɔnam hɔ sisi a ne yere ne ne mma ɛkɔ sukuu yɛ biribiara. Ɔma me biribiara nso alɔɔko. Meyɛ biribiara a ɛnyɛ yie. Nnuru a mɛnonom koraa no, painkiller de, metumi we painkiller sachets mmienu de. Menom yɛ a, ɛyɛ n'adwuma wie pɛ na asa aka ne ho. Na ɛsan Wonom me ya. painkiller sɛn? De, metumi nom sachets mmienu. Eish. Painkiller, ebi wɔ me bag mu sisi a wɔ hanom, de biara. Na sɛ wo nan no, nnadeɛ no a ɛhyɛ mu nti no. Boat no. Boat no alusu. Atutututu, ahaa. Nti sɛdeɛ wonam a na ɛkasa. Ɛwoso wɔ me nan anim, me deɛ mete sɛ ɛwoso wɔ me nan anim. Ɛwosowoso. Ahaa, nti mentumi mfa me nan nsi hɔ kɛse. Gye sɛ mede m'ahoɔden nyinaa ma akorɔkye sɛ na ansa na matumi. Nnipa no de moto no bɔɔ ɔmo repɔte maa police. Mpakyɛw ɔmo yɛ sɛ yɛnka no wɔ fie na ɔmo mmoa me na nka gya. Ah obi de moto abɔ to this extent sɛ wo nan mu bɛbubu a yɛde nnadeɛ na ɛbɛkɔ akɔhyɛ mu na hwan na ɛkaa sɛ monyɛ no wɔ fie? Agya, ɛbaa saa no sɛ me na mewɔ yaw mu nti no ɔmo ne m'abusuafoɔ na ɛkaa no saa sɛ wɔmmɛboa me ama obi akyekyere ama no ayɛ dɛn ahotɔ aba. Ɛna wohwɛ time a wopiraeɛ ne sika a Abranteɛ no de ama wo a, ɔyɛ panin anaasɛ abranteɛ? Ɔbɛyɛ sɛ me ara me type. Okay, nti wohwɛ sika a aba wo ho a, ɛtumi tua hospital bills no? Mpakyɛw ɛntumi. Ne sika a ɛbɛdi me hɔ nyinaa yɛ 1003. 1003 na wo ankasa nso woabɔ ka sɛn? Mpakyɛw car a yɛabɔ deɛ ɛbɛtumi aduru 2.5 billion. Sɛn? 2.5. 2.5 Billion. billion. Mpakyɛw Adɛn mode yɛ dɛn? Hospital a yɛkɔɔyɛ, makɔ North nyinaa wɔ herbalist foɔ ama wɔakyekyere me nan ne adeade, ammoa. Saa na first day, day one na ebu yɛ nipa na ɔkyekyere yɛ no, ɔma ne to fa ho nti na dompe no ayɛ sei. Na dompe no dadada ho haa nti yɛkyini. Ɛntumi anhyia. Saa yɛyɛ yɛ amboa wɔ baabi ya no, akyire na ɔmo kaa sɛ yɛnkɔtwa esu nhwɛ. Yɛkɔtwa na ehu sɛ dompe no ayɛ sei. Na ɔmo sɛ yɛsɛ yɛkɔ wɔn akyi na ɔmo kɔbu mu foforɔ. Na ɔmo de nnadeɛ no hyehyɛ mu. Kyerɛ sɛ nnadeɛ no a ɔmo bɛyiyi no, ɛno ho ka yɛ sɛn? Ɔmo nso ɔmo bɛgye yɛ 15,000. Na obi a watumi abɔ ka 2.5 billion de ahwɛ wo ho deɛ, Adɛn na 15,000 pɛ no motena ase ama wo nan no Madam, asɛe? matontɔn me ho nneɛma nyinaa, me dan a mesiiɛ nyinaa, matɔn ne nyinaa. Ɛwɔ hefa? Wosii no wɛn? Bahwɛ gɔɔ so. How many rooms? Five rooms, five bedrooms. Ne ɛwɔ nyinaa gɔɔ so. watɔn? Bahwɛ aa, me car me use, me car ne aboboyaa ne prageɛ, matɔn ne nyinaa, wobie tum agɔɔ so, obiara bɛfrɛ adi adanseɛ sɛ na mewɔ ahodeɛ a na agya, ɛkyerɛ sɛ aberanteɛ ma Aberanteɛ no yɛfrɛ no sɛn? Deɛ ɔde car Ɔmo, bɔɔ ɔmo frɛ no Mahama, ɔde moto, nyɛ car. Ɔde moto na ɛbɔɔ, yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Mahama. Ne guy name a wɔde frɛ no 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 ɛwɔ gɔɔ so ba sɛ ɔnyɛ president deɛ Dabi. Asɛm ne man kura wɔnyɛ bi. Na mimisa mu yie na me ankasa kura ɛyi atɛntɛhuro tua me to nti me menhwiri ntere agya na nkɔpa asɛm ma me ɛnyɛ president Mahama deɛ ayo aberanteɛ ne guy name yɛ sɛn? Ne guy name na wɔfrɛ no Mahama Mahama. Ne guy name na ɛyɛ Mahama na ne din ankasa de sɛn? Ne din ankasa deɛ menhyɛ da nim Mepɛ ne din ankasa ɔn sɛ edin ne din sɛ deɛ ɔtee yɛ ante afei kyena ne yɛ frɛ me. Ɛne nokorɛ paa. Me mu yɛ hwiri me. Enti kyena na mebɛka sɛ m'ani so biri me ahwɛ a m'ani so nte me ne yɛahwiri me ato fam dada. Meyɛ hwiri me na mte ha nti mesrɛ wo a nkɔfa asɛm foforɔ mmɛhyɛ me. Ɛnyɛ mampanin asɛm na yɛreka. Mate. Mpakyɛw momfrɛ aka Mahama ma memfa aka no mmra na yɛhu sɛ ne Ghana ne din ankasa ankasa deɛ wonim. Te sɛ deɛ wohia ne sɛ Wɔmmra na nnadeɛ no a ɛhyehyɛ wo nan mu no, wɔmfa wo nkɔ Wankyi, ɛyɛ Wankyi fa Methodist Hospital right? Okay, wɔmfa wo nkɔ Wankyi na yɛnkɔyi nnadeɛ no mfa mfiri wo nan mu. Ɛno ara ne adeɛ a wohia. Ɛna nka owie koraa na ɔpɛ kakra ma wo a, woyɛ deɛn adwuma? Mepakyɛ na yɛtumi ma adwuma. Sɛ wotumi yɛ? Dabi, bɛyɛ 4½ year ni deɛ menkɔ baabiara Sɛ sɛ da. wokita wo dadeɛ, wontumi Mekuta nnante crutches, yie. mepakyɛ aa. Wafiri wo dua so koraa, Mafiri so mehwɛ a. koraa madam. Da biara painkiller, metɔ painkiller saa. Painkiller no yɛ n'adwuma anɔpa, awia, anwummerɛ. Anɔpa, awia, anwummerɛ. Ɛyɛ n'adwuma wie pɛ na pe na meti pains no saa. Ɛno nso bɛtumi anya nsunsuansoɔ bi koraa wɔ wo kidney so. Wɔn kan, wɔn se me nsuo nwe Wobɛtumi painkiller anya no. problem wɔ wo kidney so. Enti 15,000 deɛ ɛyɛ sɛ yɛfrɛ Mahama na ɔtumi boa ma yɛkɔ kɔyi. Na time a ɔde motor no bɔɔ wo a wopiraeɛ no, wo ho antɔ wo amma woankɔ adwuma? Mepakyɛw daabi. Enti Sɛ de from that time ɛyɛɛyɛ no no nyinaa wonkɔ adwuma da? Herbalist foɔ no hyehyereeɛ no na ato afa ho ayɛ biribi sei. Ahaa nti na yɛbrɛbrɛ kyinkyini saa Wo sɛ how many years ni? 4½ year ni. Nti 4½ years ni no wonya nyɛɛ adwuma Mepakyɛw biara? daabi. Ɛsi 19 June 2021. Wonkɔ bush ma dua bi ansa nkɔbu ntɔɔ so deɛ? Mepakyɛw menkɔ bush ma dua bi ankɔbu ntɔɔ so. Yoo. Mpakyɛw monfrɛ Maama mma me, nyɛ saa a me brɛ no kɔ. Sɛ mowɔ ne recording nso a, mommra mmɛbɔ recording no ma me na yɛnkɔ ntɛntɛntɛntɛntɛm. Ma Lydia yɛtwɛn Maama mpakyɛw brɛ mu ma me. Yoo medase pii na ɛyɛ sister Adwoa a ɛnɛ ɔbɛtena ha sei no nokwasɛm ni nokwasɛm ni sɛ ebia sika no na ɔwɔ boro so nti ɛɛm ɔyi a ɛnha no a though adwuma no a na ɔyɛ no ankasa ɛyɛ hu aa yɛnya wo a yɛbɛkyɛ wo Ayɛ sɛ korɔmfoɔ akɔtɔ korɔmfoɔ adeɛ. Ɛno nti na ɔno ankasa no ɔreyi sika no a ɔnsuro. Na baabi a mepɛ sɛ mede m'adwene kɔkɔgyina yɛ papa no a ɔsɛ ɔyɛ polisini no. Nokwasɛm ni, nokwa, hwɛ phone wɔ hɔ yi no, ɛyɛ nneɛma papa o, na dodoɔ no ara nso na ɛyɛ ade bɔne. Sɛ obi gyina baabi na ɔka sɛ oh meyɛ wei, megyina ha, mewɔ Sunnwan, mewɔ ha, ɛne deɛ ɛkeka ɛka ho no nyinaa no, ɛfa no ara no sɛ woamfa w'ani ankɔ ankɔ ankɔhunu a, ɛnyɛ nokorɛ. How come sɛ obi wo wo ho akɔdi adwaa mu, wo pɛ nipa a aban nipa ama no aboa wo a, wo se me frɛɛ no wɔ phone so ɛna eh, yɛfrɛ no sɛ me tua sika maa no, wo tua sika sɛn a, prɛko 15,000. Mate ma kafra so ma me. Hello maama good morning. Morning. Apom bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom oo. Yɛfrɛ me Frimpong aha yɛ Lawson TV Kumasi na abranteɛ bi de ne case aba abɛdan yɛn. Abranteɛ, maama aba, bɔ wo din na wo nipa a ɔne no rekasa na deɛ wo hia no ka kyerɛ no na yɛnkɔ yɛn anim. Ah mama good morning. Morning. Ah Kalim na ɛkasa yi. Wo se? Kalim Kalim na ɛkasa yi. Ah. Anaa no wɔn sɛ me ba hɔ ofie anaa no. Ɛbɛgye wo nɔmba no. Ɔn sɛ mekyerɛ ɔmu sɛ sisi a dadeɛ no ɛwɔ sɛ ɔmu ɔmu se tam no apa ho a ɔsɛ ɔmu yi dadeɛ no firi mu. Ɛma meka kyerɛ wo, wo deɛ adwuma nyɛ adwuma anyɛ saa. Ɛna gya meyɛɛ dɛn? Mesane kɔto polisifoɔ no nso ɔmo mfrɛ wo. Polisifoɔ mfrɛ wo sɛ Monday no kura mpo bla. Ɛno nyinaa akyi no woantu ho anamɔ biara. Ɛnti na made aba ha sei no. Nti sisi a no dadeɛ no me ho kyere me. Kwan a dade pains a menam mu no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Me ho kyerɛ me paa nti, bla na yɛnkɔ yɛ na wɔn nkɔyi adeɛ mfiri me nan na me nso mentumi nyɛ free. Why? Na me nso mentumi nhwɛ me ba why? Wo se? Me se dadeɛ no a ɔwɔ sɛ wɔn yi firi ma me nso menya ahotɔ no, ne nyinaa kɔyɛ sikasɛm. Me se maprapra me ho nyinaa, kaprɛ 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 biara ni me ho. Wa wonim ahonyadeɛ a na mewɔ, matotɔ me Enti ho sika no yɛ nyinaa. sɛn? Ka kyerɛ no na Watɔ ɔntie. ɛyɛ 15,000 why? Ɛna wɔn nso wɔn bɛgye me. Ɛwɔ wɔn akyi Methodist Hospital. Hello mama. Ma maame. Karim asɛm a wɔreka yi ɛyɛ nokorɛ sɛ wo na ade moto bɔɔ no a sesei ne nan wanya problem yi? Meda meda ase paa maame. Ɛ ɛyi me ne no anya moto clash year ɛyi ɛ four years nie. Mampakyɛ wo tie me? Me tie wo paa nti na mafrɛ wo yi bɛɛma. Ahaa four years ni na me ne no nyaa moto accident ɛwɔ NPP foɔ anim hɔ ɔɔba na meba na meyɛ yɛbɛ yɛbɛ clashe yɛ four years ni o ɛna ɛfɛn sɛ wo nan mu bui wo nan mu buiɛ no ɛna yɛyɛ dɛ yɛkɔɔ na wokɔ kyekyereɛ ɔkyekyereɛ no me na mefaa ho ka ɔpiraa ba me me deɛ me pira na me pira na ɛhu sɛ me pira ba ma mpira saa ba me mmoa a meboa na ɔno kyekyere ne nan me na metua ho ka maa no. Wotuaa sɛn? Me eh, metua 15 million maa no. Ɛna ne na ne nan na ɔkyekyere no o, metua 15 million maa no. Nti wo ho atɔ wo. A me kwa mahu sɛ na wotwi moto. So wotwi moto. Nti ankyɛ na me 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 kwa metu kwan ɛkɔ Cote d'Ivoire. Nti mebaa na yɛse me w'abusuafo obi koraa na ɛka kyerɛ sɛ ah onipa no a wo ne kɔnya moto ase mate koraa sɛ ɛsɛ wakɔ forest ama wasa akɔ akɔpira. Wahu? Wo na mese o okay. Mama, mate. mepakyɛw, n'abusuani no a ɔkaa saa kyerɛɛ wo no, yɛfrɛ no sɛn? Eh, oh, me ne ne na ɛte, yɛfrɛ no sɛ, yɛ, yɛ baabi a me mete no, Atamis Road, yɛ, eh, Mepakyɛw, yɛfrɛ no baabi a ɔte ba, sɛn? me, me werɛ afi ne din no kakra. Ah, na ɛsɛ wo de Mahama, ɛna wo ne ne busuani no te Atta Mills Road. Ahaa, me ne nyinaa na Hmm, ɛte eh, saa anɔpa yi Atamis deɛ Road mobɛpa hɔ. ama me. So ate aseɛ? Nti wɔn na ɛyɛɛ dɛ, ɔne me kasa na ɔsɛ o, ɔsɛ o, onipa no a ɛfrɛ no sɛ ɔne ne kɔnyaa mo accident no, ɔsan akɔ forest akɔpira, ɔnam sɛ o saa, mese ae. Na mese okay. Nti ɛdeɛ me mason adwuma na meyɛ. Mason adwuma na meyɛ, nti meyɛ wɔ mu a na obi wɔ hɔ a na ɔsɛ adwuma no na me ne no yɛ dɛ atu kwan na masan aba. Nti mebaa koraa ankyɛ ɛna muhu sɛ ɔsan de crutches baa me me fie. Bɛyɛ week weekends ɛnkyɛɛ koraa na ɔde week baa hɔnom sɛ oh man adɛn nti na wapira me na wayi w'ani na ah mayi m'ani sɛn mayi m'ani sɛ sɛn because wo mu wo ne me a wo ne me ka sɛ wo ho atɔ wo na wo nan mu abu a four years ni o wɔfa maame nti wo nan mu bu a four years nti na wo nan ntwi a. Sɛ wo nan mu bu 4 years na sɛ woannya oduyɛfoɔ papa a, wo nan no ɛntumi ntoae. Enti sɛsei deɛ wɔreka ne sɛ, Aberanteɛ, ma menwie adwuma no. Oh, bra. Ei! Yo. Mepakyɛ o, sɛ wo nan no ɛbubu na sɛ woannya oduyɛfoɔ papa a, ɛbɛtumi awɔ hɔnom afebɔɔ na ɛnkɔɔe. Nti deɛ wɔreka ne sɛ, sɛsei ne nan no ɛbuiɛ no, wɔto, wɔn yɛ maa no no, antumi antoa. Ɛto faa ho. Enti ɔkɔɔ Wenchi Hospital, Methodist Hospital, ɛna ɛde nnadeɛ kɔhyehyɛɛ mu. Na ɛsɛ wotumi hu sɛ nsuo retɔ, fam ɔden. Enti Mahama, wotumi boa no kakra na anka ɔtumi de kɔ kɔyiyi nnadeɛ no anka ɛbɛboa. Ɔse ɛho ka yɛ 15,000, ɛno nti na yɛafrɛ wo yi. 15,000 na kyerɛ sɛ sɛn? 150 million tete sika no. Ɛyɛ asɛm o. Ɛno nti na yɛafrɛ. Wonim sɛ wei no ɛnyɛ ntɔkwa. Sɛ nka ɛyɛ ntɔkwasɛm a, nka accident no sii wɔ kurom hɔ no, nka wɔn ankasa de bɛkɔ police na akɔ akɔyɛ manso ne ade, kɔ na bra ne adeade. Aba wɔn anyɛ no saa deɛ a, ha nso so, yɛn nso yɛmmɛtwe no tann. But wei deɛ, yɛsrɛ wo sɛ, boa wo nua barima na ɔnkɔyi ne nan mu nnadeɛ na ɔntumi nnante. Wai? Yoo, mate. Nti mpakyɛ wobɛboa yɛn? Wote? Wobɛboa yɛn? Na sɛ wɔaka no wɔde wɔaka no saa deɛ a, me nso sɛ mentumi ntwe m'ano m'ano wɔ fam sɛ ebia memmoa no. Mate nti mpakyɛ wode 15,000 no nyinaa rema yɛn anaa? Ei! Ma me 15,000 deɛ meka sɛ mɛnya a na meboa Na because adɛn na mete wo adwuma adɛn sɛ. na wotea mu ei kakraka saa woama me yam koraa ahye me. Oh, ma me nso menni bio me mete hɔ yi me Enti maame ne papa mepakyɛ nyinaa awu. wode sɛn na ɛba? Me maame ne papa nyinaa awu nti me nso me mebrɛ na menya sika no. Nti Mate, ɛbɛyɛ den. Mama, enti wo deɛ Maame. pini w'akyi na kɔdwen biribi, keka nneɛma kakra bom na yɛne wo ntoa so na yɛmpɛ bi mmoa yɛn nua no, woate? Mpakyɛ yoo, Nti wei yoo deɛ mate. Karim deɛ ɔreka no, accident, wɔse mo mmienu nyinaa na.